Nyom adionum baako. Onyankopɔn hume mmɔbɔ sɛ wadɔ yɛ teɛ no. Omɔbro hunu a ɛdɔɔso nti pepa me mmarato. Hohoro me ho firi mamumuyɔ mu koraa na prapra me ho firi me bɔne mu. Na mahunu me mmarato no na me bɔne wɔ m'anim daa. Wonko ara na mafom wo na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so bɔne. Na wadi bem wo kasam. Na wo ho ate watemuo mu. Hwɛ wɔwɔ me amumuyɔ mu. Na bɔne mu na me na nyinsane me. Hwɛ wopɛ no korɛ me sawa mu. Na ma me hunu nyansa me mu ahuntaim. Fa adwira yi me ho bɔne na me ho afi. Dware me na ma yefita asen nsukyerema. Ma mente anigye ne abotoyam nsɛm. Na nompe a wabubuo no adi ahurusie. Yiwani firi me bɔne ho hunta. Na pepa mamumuyɔ nyinaa. Onyankopɔn bɔ akoma a emutie ma me. Na yɛ honhom foforo a ase tim wɔ me mu. Ntome mfiri w'anim ntwene. Na nyi wo ho kronkron mfiri me so. Ma menya wo nkwagye ho abotoyam bio. Na ayamyie honhom so me mu. Mɛkyerɛ mmaratofoɔ wakwan. Na nebɔnyɛfoɔ adane aba wo nkyɛn. Onyankopɔn, me nkwagye Nyankopɔn, gye me firi mogya ho fɔ mu. Na metɛkyerɛ ma ato wo trenee ho ahurusie dwom. Awurade bue ma no fafa. Na mede ma no makyerɛ wayɛyie. Na wompɛ afɔrebɔ anka mɛbɔ. Ɔhye afɔdeɛ nsɔ w'ani. Nyankopɔn afɔdeɛ ne honhom a abubuo. Onyankopɔn akoma a abubuo na apɛkyɛ na worempoɔ. Ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛyɛ Sion yie. To Jerusalem afasuo. Ɛno na wobɛpɛ trenee afɔdeɛ. Ɔhye afɔdeɛ ne afɔdeɛ mu. Ɛno na wɔde anantwinini bɛkɔ w'afɔrebukyia soɔ.